Asampɔnhene ase ene dia ko ntimi ohene be ohene ba anso ohene frɛ me na na prɛpɛ was na na afu nti na ma Asantini Online Radio, your number one in all things Asante man. Culture, traditions, and people. Tune in and enjoy. Sebi adaroma yehwehwe akukudro etemabedie ene me fata sebi a ede kunindie ede bre sebi nana na otia kunwa so ne man ne nuanom ne man nyinara ene wo bible na atebie ko sere nana sebi yesre so ne ensre ne kwa yesebi ma yero setu otoso mienu setu otoso mienu yesebi ma no ne asebi so ma nana kunadu ya domo otoso miensa sebi omle die na me kwa die be kan edi twem akonya meti so sebi mase ene die gura sa na afudo akonya ene wo die gura asante ene wo na fie kobi na fie kobi so be wo na die gura se tu a otisu sisi e sa wo na ma kuna du ya do to so ni sa tibi de mase die asante ene edi akonya sisi ya Asampɔnhene ase ene dia ko ntimi ohene ba anso ohene frɛ me na na prɛpɛ was na na afu nti na ma frɛ sa na madama ene Akwasidae de so ko be ba na do bre be bre di pa de se bi me transi a adaroma ene se bi ene mo nyama asante ne dia hye minti be transi ni pa be bre dom eba mo abachia se bi yeso mo ba abachia ade toche na so ma de so ade nsi yi ade nto na ade ko kompre wo mu nyane sei e ko holy bible mu aye wo konkro nti se konkro wo mu dia ne ade so ye di no e de konkro so na ye de ye na masa ne mani nyane ni basa se ye di se konkro dia ne se nkuni bi ne se kanko ne se ketrema be dia ne se nsemu a e do sa ade wo meska mpa ye ho da na ade ye san sere dai ketrema no ma asema ye be kan enka asase so na dachi biara obi obebe o se ampa ni ba supesi obenti ene ka asem wi a eye ne no credit na ma asem na de aka asase da waspa da masi da so bre ele ba ne se dia na ja hwe echichi ama se bi ama omuni na so bi obi fa bia ka ne dia ho e se bi e dia ba na asante sem so ele nyama na nya yi da se